sa wo kwati din dwaben sewa wo hema no na odi won manimu a wo do mo ko dwaben no Eastern region ho no wono ni din no dwaben sewa no na me ka dia besi asoma kire wo se asantefo hunu se obi nsori atia sikadwa kofi pe wono nyina be sori sa obi o ya santini na wo ka asante confederation ne ho no wo ka asante dom no ho a yakon agi nkro bebre ne hunu se obi di na no asi osante hene ho pe santefo ni nyina be sori e sa na tie enye na gira me mahede akofa abakosem bia na nkase me ka kire wo ba ma be ka kire wo se kofi adoma na adoma hene etimi nsori ntia asantefo no doso nensi tie niye pa eti abakosem me ka kire wo yi dwamefo ya asantefo nenso so enam se ade bia ya asante adapade yira ya ne ye hunu ntino na apoku wade to wom so sa otu wom so sa no ena bi ma bi kopia Eastern region ai ne ye woni udwaben mampon a mu nyina wo ho entokwa ne bi kura akosa mamponfo mia mi krom sante mamponfo ma nei mamponfo ndi so kwakwamu kwakuyapem eno ntina nansen se ohunu ya akuyapem nya yie kese no sante mamponhene ena ko ginam woni bi ntia afiri se ni nuanam na wo ho tie ni ye pa me ka bakosam na kyerɛw se opese usua de a tie hwehwe ona nanum abakosam na wo hu ba bia wo fi ena be mu wo hu nipa banya wo ye wo ba no ahye page ni yesua de esua de pa na de ya kan se enipa bi tete Ghana epese wo ye ho se yamamre ne yamane de ye ntontwene bara da bia me ka kyerɛ mo se ade aka bibini nsam ay yamamre ne yamane history, traditions and culture. It is a yamamre ne yamane ye to twene ne yanhwe ba bi efi a bibia nu aye be ye enintina ekuro ayanwanyan bibia nu we don't have any foundation. It a brass say yen yanom nkoda yi the young people ye bekyere mo history and culture na ye timia build a tradition so that we can use it to build ourselves. Eti okoto say na Dormaahene no ya santeni o ne nananom asom sante e ka sante ho na edumre bi ntime ho ase na sante tu wonom so sa na omokoye e kotena baabi ameni yese fra obono ankroma medical culture say 1960 ni 59 mo na ankroma yese administratively and wo chemu yese bono ne yahafo ho no sante adi nkunim ako akyeji nkro bebre ano mu nyina ya santefo me bogo so tepa hwidiem Kenya number 1 number 2 chira tuabodom ti asiedu katia kuro mu hwei kusekwa sampa bana dia yankwanta sunyai kura no na Asante ena nansia no te no ho bechem brekum ni nyina no Asante tie niye pa enti se Asante no atimi agi nkro bebre wei no akofiri baabi no abeduru ha edi enti na wo ka kire me se yento sa abakosem no ntontwene ne yankofa broni no Christmas ne Islam no ma be ka ye mu ana wo be se o ka de ya nananum abakosem kese we no wo ho no ya bohu ban ya preserve na besi ne na wo komenhia akono ya nananum traditional settings so interesting so attractive wo say man yen kan no na Dormaahene ye nua bia oda ha yi e ka asem bi kire ne se wo hene wada mo wo ya dua na adehye edehye no it is a ban say opese yenye bibi o Ghana constitution kura Kenya service ante hene na ado ani hwede so say opese ahene ye nyina ye pe ahene nyina ntime nye pe na medical ka kire wo say ukonwura mu a emwa ni nyina no ye moa enso bi ya kase ye chen bi na wo hene bi o Ghana bi aso nim say ahene ne bi didi bi echi eti say na Dormaahene ahoden ne say because mako school bi me ye judge ntino me influence ne ya change constitution na mana be situo ye interest say wo hene bia ye nyina ye wo hene na je say ompe na Dormaahene mpa ahene ompa amamre ne amade yie na me ka de asise so hu se santefo aso asemu ne yentwaso a firi se bibi nkoyie na osantene bia nu o ye dinma ye se na amamre na amane firi se sikadwa kofi ne yetiri ye nananu moja ane yetiri ane yesunsun wo de wo se Yesu ni Muhammad na ye usunsun afa ba hwe no amfo no me ka santefo asem kawano pado sa wo se Christmas ne whatever na ya fa ya ukudani kwasidani fofie na ye de afa wo de ne yemfa ye de tie ni yo o minua eti abakosoma me kire wo se de ntia ikonya new dwaben ene ye nua no be kopie Eastern region no ena me kire wo se so ko hu se osantefo ani abre na ade bi nkoyi no mo ti obi so ntaso kokwa
won mu kura nuamu ye nuamu a ye dwabenfo no kura no eduru mre bi no ye tu won so sa say Asante bibia yira e ma won atihwim e na bi kopie new dwaben wo Eastern region sesi sa na kontansefo a na apoku areso on mo say sahwiman ni bia ba ye fe na bi nduro aba no wo be fe ye japade ntumu nto ano na mo nkodemra ampa sahwini dwaben kontanse eni dwaben ekọ ya wo mutimi kọje ekokum no gye ye japade sa de ba ye no omo ba na niam ni bia yira akora na apoku aresa tu won so sa emma kontansefo tu sa eno mo kopie voter region kontansefo no omo na voter region fe ho gye asekan dwaben fo e wa Asante dwaben sese wo mu nuanom na wo dwaben wo new dwaben wo Eastern region na oba ahima sa abre no wodi won ma ne ye frɛ no oba ahima ne ye frɛ no sewa ne ye frɛ no sewa etina ne ye benya dwaben sewa wote dwaben sewa bia no ofri Asante na bibi na si nti no mo kopie Eastern region. It is Asante obi sore say wo ye Asante say wo ya so ba ko atie sikadwa kofi ana wo de Asante ani be twitiri fom pe Asante fo be sore atia wo me pesa wo te sa de na se na sa wonim wona nanom pani nsem na wonim obakose na wama mpani nsem a ba bia wonam bia wo hwe woni emayi so wo siko so woni siko wonim se wona nanom obi bia na nseso ye sua de pia idu amanfo so ani aka ya anum ye tenten to tietie to ya anum sane fa dwene onipa bia en ho a se ye tiase obetimi asore tiase kadwa kofi amana ye yie ote so Asante ni bia nia pre na wo kire na mamre na mane mu a eye because of say ne nanano mogya bia wo kan tia enti wo de tena wo kuro mo hu na wo de ma wo nanano bibia anya wo tan ne mu gya Asantefo ne yankan asem wo de wo na wako school watu kwan tena ba bia wo tie no an wo de tena se wo de Asante kuro Kumasi enye Kumasi ato amnem gya ma ye yate wo de gya wo sika no ye mesre waduane ni Kumasi ayetan no wo nhwe Asante ni bia nti wo de yate kan wano tum wo ti ase wani abie makọ school me kambrofo wo ntumi hwe Asante ni bia nti kan wano tum na Asantefo enkyere wi asese ye wa mamre ne amane wa bibimem on de mi kyere bukoko school fiafia bia na mo ha adwen eti na Dormaahene de wo ye dia na emum sama abakoso me ka toni mpani nsam we no se wo se wate ne ho no wo so obekon ti Asante a ensida fi se Asantefo entra se amobi mfa Asante ani mnyɛ fom wo de mo to mo defend the MPP ni NDC we don't care ba ye de ne de se wo de ba besi a ye betwa so sa gumu pain tie nie pa yesua de kwankwa nu ase ni tentetu tietie to ye no sane fa dwene eti sa wo te se ye wo new dwabena mpani sa no maka kire won sa so na wo te se ye wo kontasefo mako gye asekanya asem na maka to ti se na Dormaahene tena doma na wo ye na dwen se wono anim se Asante e wo wura na Asante nkuro dɔɔso best almost about 65 states asum Asante man council na wono so wo beto na no asi Asante so a ebe me ka kire open se Asante bete ne sunta so kokɔ na wontimi nkoti asekadwa kofi so mane nsida na de omu ni se ye de nim se ye nuano no ye de ye nim se oka adua na busua no ho ye nana no na se ye nana no be ka se efie be ye de ka bonte so me fa nkodi de ene wo boa tienie ye sua de o mo a mo ye nkoda no a bibia ni ana mudi atem na mudi Asantefo atem wane so munyai onim eno no emfa nkosi hwe enya wudi Asante atem ene be bibi tienie pa wudi Asantefo atem na enwemwa eye better say obesua Asantefo no mo ye hefo wo kasa wo ye Asante ni so unim na senka o Ghana ne yete sese ye no so onipa ni nyina nka ahenie ni wo ni nyina no e package wo mo ye promote wo mo a nka Ghana ye fe sa Asantefo wa kokuduro Asantefo kasa Asantefo ni mkasa Asantefo sua de e fo mo nananom mpani nsam na nka amanya wodo na aka ni nyina sua ya nka Ghana ko ba bi nka ye betimi ya control amanyefo no idu amafo so ni aka ya no so bi twa okane okomisi twa so pani kura na wan ompokoto chebu ehia kuma na ye eti de ya kan se enei ye sinipi ni asa tisu bio se hyase hwehwe se hemfo ne Asantefo no